omo bosuo ni tise nipa pepepe omo tia pa omo nan ni mfesi omo anim sei omo anim hwe ni sei ya omo nan ni hwe omo chi tirimini ni momu no e wa chen onu ni nipadua no obu ha nani ya 3 baako ba na baako bo ne mama so emu atia no obu ho no ma nani ya baako pe e na bo ne forehead ne mama so obi nso de bo na chi ya mi hu sa ade ne si won mi yedun sini e na metwa mu e na me call mani me call ya metwa mani se na edua ne si won mi yedun sini yeah na dani abayua no fe Abusia for me chiache obi a emobi akwaba ade baba Grace TV so this is twedi ampo nyankopo abusia obi aho ye neso ya se hia bi ye budi nkomo sunsumu ahintase ye di nkomo bebre abusia na nkomo aye bedie no se do ma nkomo agba ade obo soro bo asase obo nsuo obo nipa obo ho adoma atwa nyina ye ho hia ne ate na abode agba akọ a ya na ye title o monka e ka o ho asem na akoya ahintase na de bia ye prepare ye busansem ne ho bibide form eye wo mo from say motia e ka say motia kura motia eye di ate wa mo ni motia isi so ayesi motia obako na ne na ehwe na chi na edwi bebrebu tiri so okwa sese ne ho nketinketi bi na ade sana ti ampa ana sentesa e no kwese nyamo na ebo motia ehemfa na pesi hu motia e be hu am e dem ba ebi sa na omo ye ya nti e be hu se bi se si wo ya bra bo mo na motia na ye ene e be din komo pa nyame adodo maso bi sofo abe kansa e wa na kwaba na ye din ko ne yen kasam wie no obesua bibi mesua bibi ye de ho to nyame so asese no amre mu no ma ya de ni na yi e mai so fo apombo ko de na kopando ye do ba ya se na we mu za se ya de abenfu ya na wa akontu mu na ga no obaja watata oh se say die obaja e say die omo say it has come to stay home exactly because no free aside about 2 crack oh yeah me say yeah no achi na you too you know one free one there we say one thing is you say power versus power. Okay. Too many to me here, and at the end of the day, no. Nyankopon to me, ebe overcome eye bonsam. So it doesn't matter. Woman no, omo ye hunahuna. Nti obe creative fear and panic. E dey at all. So nti say we obi a wusula. That's good. And they know say there is no way say there na no more ye no. Major. Okay. Nti ano de nyame na edi he. Amen. Exactly. Amen. De nyame ase. Ofo ne yewura mo nya twen komo. Ene ebesua de edi komo. E dey afa motia. Sir. The titans in the body form. E ka se motia kra. Motia e dey ade. Oda o ma. Me da say my enchi ahwefo enina. Okay. Na ne America ne say wutie din na hu say eye asantefo no na normally no omo to ade bia din a omo hwa ade ni bosu. Okay. No mo de din no ade amano. Ye fle no emwatia. Okay. That means say omo ye shortest. I mean Tintin so ye be ka say shortest. Nti omo ye tiny one nketen. And omo bosuo no omo bosuo ni tise nipa pepepe. Yeah. The different thing na ewom aye say omo tia pa and omo nseso no me hunu bi e wa asase so say onipa ebi a oba achim no awo no se ne seso ne te sesa mo atia no omo tia. Oh yeah, omo tia pa ana ugina we ya obodu kotodwe ebi nuru yeah ebi nuru ne meka so wosoro pa meka so wosoro kwa ne te se me kotodwe sa oh yeah omo de da form tin apa ana ebiem nso no aside so mo tia no omo nan ni mfesi wo manim sei se de edi ehwe okay e dem fa ne se bia omo anim hwe ni sei ya omo nan ni hwe wo machi enti obi a ebia wonim form te sa so Jesus of sei na se ohun se honhom a ekuti anipa no e spirit of a draft se ye motia honhom a wonim kwan a wo fa so se bia o ya kwankere e de amanipa na we have a lot of directions. Okay. Ye fa so de gisa ankrofo no and we will come to that. Okay. Such make say those people no normally no say enipa ne ye ne ho adwuma depends on say ne wo behunu no ene akwankere beba obi wo no ma wo ya ode nachi
ɔde n'akyi na ɛyɛ adeɛ no let's say sorry sɛ me da me ho wɔ camera no ebi ase na ɔde nante ɛkɔ n'akyi because normally me say sɛ me yɛ ɔmo ho adwuma obi wɔ hɔ no ma saa ne kyerɛ but nya saa na de bia wo bɛyɛ saa direction depends on nya me bɛyɛ de ɛbɛkyerɛ enti mo atia no ɔmo bosuo no apart from say ɔmo otia ɛwɔ fam no ɔmo nan ɛsa hwehwɛ ɔmo akyi yeah ɛna ɔmo tirinwi etimi ebi wɔ hɔ no ma ne tirinwi ni momu no ɛwɔ akyɛn ɔno ne nipadua no yes ɛsɛ bɛ kacha na ase oh yeah obi wɔ hɔ no ma wɔkɔ sei no na ne tirinwi ne platform who say Ghana for the BI movie me say Paul Gio say me refi ayi kura producer kura we dey here no and drops no na acrobato and na hunter wo ko nwure ma aye motia ne ka chen so mbe sane ne timi e fama no na level near the bus good enti no on sha obeka say normal aye hu ni say movie no there be story bi a na normally ne bu on ma ya no mu create no metima ka say be say 70% no 90% okay reality it is ana mu atia ne yede etie aside so mu chinwi edoso no o mu sai ewo obu ho no ma nani no eye 2 ti say ye die ya okay obu ha nani ya 3 ba ko ba ha ba ko ba na ba ko bo ne mama so emu atia no obu ho no ma nani ya ba ko pe na bo ne forehead ne mama so obi nso de bo nachi eti ninina no obia wo sane ne bosuo no esibitie ewa abrabo mu na mebu sa ade na sa abode do na sabi mo ado ma ne mo twa esi aka omo nan hwe mo mo sia na omo de omo nan hwe omo chi on se omo ne sane omo de ne sibitie no omo wo nipa abrabo mu ne nipa abrabo no omo wo no meka so mo ye two tricks you said you can go for tricks omo tricks in tricky yes tricky god bless you and because omo tricks in nipa nti no say o ka say o ye adwuma wo abrabo no ase wo abrabo a won say enipa ye kwa ye kwa ye nim nti say bia meka ye say na kuromu dededede nti no won ta ehunu sa ade no ba de nkurase no omo wo ba bia dede nhyeda eni honum oh okay it is omo ye adwuma pa na normally say kurum kurampo na omo ye nanadwo ana say yeah baby a eye dede anyone we will come to that exactly the ento omo mpedede ni say omo ankasa no omo kasa isa okay omo kasa enti so omo kasa I quite remember me pesa me jampia ko hono ba nkomodie ni ma ye de bewura hono enti omo ankasa no omo pe kasa omo pedede enti say wo ye nipa na bia Someone baby a wo kono ebi wo ho no ma wo tese wo mo kasa te se ne nipa kasa so the reason why nti o mo nan ahwehwe o mo chi ni say o mo no ye nipa o mo mpese enipa no mo ye no obenya wogye okay it is e bia wo akwankyere na e bia wo ya wo anya mo obi a wonim fom pa obehu se no ade wi a ekutia wo no se ne ne nan hwehwe na chi no eye moti a because sanina na chine se bia wo kwa akofa na namo no so a obeka se na ni kire ha babi wa so ya no mi why no so na ya ho ne ni kire na chi mum na kire ho no ene na ni kire ni sei wow the tricky na ka afa na matia yeah ombe dada enti wo hunu se bia aha na nipa no wo ya ade ni firi aha na motia no mo ya ade no mo ye deceitful ada yeah wow ene kwan yo mo fa so mo ba ye no emi se obi a wa follow us with so for teachings about Grace TV so ne de metaka se eye wo kon na e ba soro na eye nyamebofo angel no eto wo twiase dadafo no ne bonsam eto asase no so no Bible say Oban word na tabu no efa eye angels ni bi 1/3 of eye the angels of heaven no odomo bai ene bai no so ba bi akotena ye bia no e wo se ne ye different no ebi ewu nsuma e friend say marine ene bi kogu eye abotan mu and normally na abotan mu no na ya na omo ye drafts no eye sa emuatia no enti omo nso omo bosu no meka so omo ye the foreign angels omo de eba enti angels drafts na e kan wan they are too powerful and enye easy say what do naked eye ebe hu omu so hunu eye muoti eye drafts na
that means that we win nipa na eye niema 1 or 2 1 ebi ana wo be yira okay 2 ebi ana mo ba be fa wo de wadi dwuma I see enti eye niema 2 se unhunu na ebi ana obe mo ayira wo ba bia wo no se o yira akọ say bia let's say for instance ana make say be ba o be ma say ma wa yira say no okay because say to me kura omunti no say kura omunti no won hye ehunu say yin but enkurase let's say bia say ebia me fan say wani kire ni say ya woko wa winim say ekwan no eda won say ni fa say awaye wa dun say kwa me ko no me ko manim kakra me branch afa ni fa because me ta fa wo no so we encounter with them wo betra kwanta no wa abra wo hunu say what tra kwanta no yeah wo betimi akwa no abesi wachi obekwa no abesi wachi obekwa no abesi wachi eti wutira yin ya wobetime di ho no mo be se a day na nhunu ba bi a wonam unless say bi nyame na beboa ana say bi a obi dumfo bi na beba be pie wo so sa bia ho no na waka che so wayira na ono aso mu de wafa ekwan no so sa na abrabom no omo ba abrabom a omo ye nipa abrabo obi ho no mo be ye bibia obebo bra bia enyeye ba ono anim say enka ne me de mensa so ade wi semu a na kototin ma me ete say nipa no ebia physically wonam kwan bi so ko baabi na wa encounter wo mu na bia onim say me ko no de bia me fa nifa so enti aye da ya aka akra bi say me du nifa so na ma fa honum odu honum no wa sign kwanta no etu obi honum a wonu abedi adanse wo interview ayem say first no na niam koso totin ye obesom bia na yeye e de ma no ba ebedu mle bi no saa de ne nkoso biem emfa ma no e wa abrabo mu enti muatia ana wante wom ni say aya na obi wo honom a wode ye nipa bi obi wo honom a saa muatia no ene ne nam ye honhom a wo mu di nachi enti such a person no ahwefo ntie ne ye say woye be ma na say wokokọ ware na obe se wo niam nyina yeah obi sima wale be ma bi niam nyina ya good as a motia di be ma echi very good me musa question answer na so e dey na be ba motia be di obi echi na obenten de omu ni echi amu na motia ti me di omu echi eno ne bi wa na ye fie to me okay wo honom okay ye obu ansa na me ka bibi say obu wo honom a motia no pese wo de wonante wo pese wo de wo ye adwuma etu obu wo honom a o say me wo fie saa na me hu say papa bi abefa me no we tie no de me yeah majority of those people na comfort yeah mama use the word comfort a comfort be blame wo honom a and such a yes a comfort no a motia fa wo mu no se nipa ne nye dadafo na ebia wodi sika pesi na ni so a aya no mu ye too powerful omo motia e fa wo mu no and wo fa wo mu nso wo yi free fie because omo mu mpede de ntino wo yi free fie bu a wo timi de kokko hye nwura mu be 1 year and nwura mu honom a wo de wo be kono nso no aduane obenya bi adi wono mu be nantete se ne wini nipa nante no difference e wo boni dabi okay difference e wo ma ne se ebia height no tintin mu no that is the only difference e wo mu no mo nan na hwehwe o manim ne o mochi no eno no mo nante anso ko akire nso na because o mu kura tumi ni nti no o mutimi eye wo de o mutimi ma wonante no etimi yesa wow se bia wani ehwe ni se ya omo nan ne hwehwe omochi no wodi wachi be nante ba wachi na wodi nante no eno omo de ne kopepepe fast ati se ne wodi wani mu ye dey eko no so the reason why obi wo ho no ma back to question no obi wo ho no ma aya moti atimi di nachi obi won so moti ani nachi no ye obi wo ho no ma apam ni tumi edi nachi no aye very great okay eso chance emotia no because you obi ho no ma minimum obi a na motia eware no e wo honhom en sa nipa na motia eware no no ne oni be hie bia na ne niam asai ne oni be hie bia na bra bo asai sika oyoba sika kurampo na beka nipa no sika said the moment oni ne be nante no ni na be sai en okoko hia enipa bi so nipa na okoko hia no ye very prayerful en wo ye so be ware no so paibom ena sa pam na eda lady ne so no e free so and one funny easy beginning ni say free no so no o discard one ma obekọ na sika ni mu atwe
se ebi atade no de be sen ho no ma obekọ no na ebi atade no se ebi ode to ne nsa bonkum so na abede nifa enti na asa ne niam dane saa enti mpaibọ ma no ko hu se ade sei na eha nipa no na onam so akwankyere mu na yame eyi ni firi so enti obi wo ho no ma eye fie tumi anu nti anam se ye fie apam ne fie tumi ni nti wo a wo beba abusie mu bia no se wurade banbo a emu odin na wo so a automatically saa mu atia honhom no ene wonante enti so de ya na meti o kan tell me bisa we say o bisika da ha motia be hwim aya mpo mo hwim sika omo hwim na so mo twe sika ba oh okay so mo twa ba na mo ti zo ahwim omo se hwim okay eti se obi a wone ne wo ebi a one lay so amoto ade enipa no se okura motia honhom a ana ode motia honhom na ye adwuma probability se wo obetwe wo sika nyina no obetwe obi betima ba beto ade no obeto wo di sika no ene ya me no kasa before man ngo case ni bi abamani enipa no ye mumu na wo ye no wa sende wodi sika no ba no wo say 11,000 cedis okay transaction we need e-cash on the phone so then was okọ no wodi 11,000 no come nipa no wodi e-cash no eto phone no so ma no no wa sende ema nipa na wo person wo sende de ma no wonim se okọkọ yi a wodi 11,000 no call ye no oma yi cash ni da to ne phone so e de ama no wa be sende sika no wa sende call ye wonim se wa sende sika no ama nipa ne nsa aka that was Monday no Tuesday this week Monday yaw Tuesday Wednesday Thursday and no mo fle ni nipa ne fle ni se sika no be sende ye nipa ne se ne nsa anka yeah Yame aye phone ni yam dance ni but I've not send it ade no so send there's a motia na block ya na good but say mo ba won dey na say nu ho no oyo mo dey do phone so sika share ya obi ho no ma ho se no mo de ba ne se okay baby am ewe okay obi ya sa adwuma ni bi e ho no me pese me boni because one me free na wase obi ebe sende eyesika ese no omo wo kwan bebre omo fa so sika na obeye ye no oso odwe ne ho asatena be se 3-4 months ni eye na sika ne ye emi se o se 5 cedis o se sei ana odi sika ne ma enipa no okay who first na am Roberts no mo twitu eba edi be siu so ba se say no please for no ye adwuma emu odenti no omo gyan no mo dia fast spiritual enti o se 5 cedis no wonim kwan omo fa so ana obaye no be send sika no o Sunday ye no waje 5 cedis no bondo no e dia to wonum waje sika na o de to wonum sei no afi na ye 100 cedis rather okay 100 cedis okay yeah the bondo no which is 10,000 okay waje sika na o de to wonum was be say 20-30 minutes nipa ne koye okohwe na sika ni nyina da ne 5 cedis yeah but we say 100 Ghana we say 100 Ghana note ba wo koye na bondo na da ne 5 cedis obi anso ma ho obi ama ho se nipa no hwe interview na obetima comment wase wow yeah enti omo kwan bebe let's go tia na be dane sika good se woni obi a wone wonam se nipa ni yusu se motia honhom ne bia bla agi se nyame wow be bie ni hono ma obetima agi wo free sade apart from nyame tumi so obenam difo bia na sofo bia wo yusu no dina ye adwuma eso de beje wo no opa wura poase enyeje eso mo ko so mia wa twon oh yeah o ma twetwe sika no wo baby ade betu bia no o metase me first time I menya encounter with a yes am otia no okay na me matena kura sepen okay matena wa chepa and me wo fanya me fa ne currency ye fle na pia okay and those days from the year be say 2006-2007 na me sabat na me pay school okay enu mu no ye hunting okay okoi hayo eti hayo na okono ana me yes me ne beko na me pretu chain school wow eti bush na na basa anso a anadwo with me nanti be 5 hours and san we wura virgin forest wonum wow ebu anso be 5 months kwansini be num eti dey no okọ na me ne beko ana anadwo ye fle bibi se anadwo hakania ebo mo ma so yeah
ana ɔde ne de boy no ma me bi na bottle bi ɔmo fle ne kasaba ɛno ne de san unsuo wo gari wo sekan wutuo bo benina egu ana ɔde ma me na me de san so ya nante konsiri be enum konsia ne nsonso and ekwan mu no wɔteta aboa okay and aboa na wɔteta no ya first no odi kan yakum ɛyɛ wansane ɛwɔ kwan mu no na midnight be say wan mu no okay second eno kum wɔtwen okay so third one no wɔteta aboa bia sa beku no and aboa na wɔteta na ba beku no na dunsini bi ɛwɔ hɔ no ɛna ɔyɛ sɛ menyina dunsini no okay and me hunu sɛ ade we sɛ ye di a ye twa so a ye dunsini okay ɛna si hɔ no before sɛ me bedu dunsini no ho no ɔsɛ mpanifo sɛ wan ya aboa ma aboa wonkum aboa enti wɔda fam sɛ no wɔwia sɛ obetime kum aboa no ana me nso dunsini no me bɛn no aba abegyina ho me hunu sɛ ade ne si hɔ no me ye dunsini ɛna me twɛ mu ɛna me kɔ m'ani me kɔ ya me twa m'ani sɛ na edua ne si hɔ no ne ye dunsini ye na dani abayoa no fe dunsini si wa dani nipa ye abayoa no ho fe wo hwe ne mpokua pa etietia so anadwo be wine no awo forest wo ati abayoa ni mpokua on shata aha ne suru se ni de atade nhye ho no ana ne fom no wode aye nwere fita akata ne fom ne kakra ba ne suru se de ne mpokua nyina tietia be ka se virgin ne ho fe eti me huru sa de no ayemhye baye na mo fi be se oh en France be se 2006 okay okay they say me buru 40 na ha nti me huru fi kakra ba what titi film ma me buru 40 2006 no class market 20 years ago oh yeah aha we was now a teenager exactly aha eti me fan say enum no say na me wo be say bi abe 19 20 something okay yeah enti ekoba sa na me tie mu no na wo say me wo fa jai aboa na wateta no no rush bi sam sa de na me say dia na o ye se me nyina ho no enye dia na nipa wow no wo sere ata na nipa nyina ho aha me wo fa ba ne de o ira na adani dua ne si ho no wow ana me wo fa ba no se me mienko na so mu se ya anti yanim kakra ne mo tia asam ni na me de we si betu yanim kakra se ne ye koe na doctor bia na obinim doctor ane dia doctor ni ye se edua se bi edua we se na eye nkokora eye enua ene homa ebua akunsum so na akata so na emu nyina ye sum aye canopy bi sa good canopy enti se wu wura se bu a kire wo kotokoto eno na mo ahodo bebia timitena so a kire ben apramie en mo beblie timitena so e wo hono enti ye wura se and be 5 seconds ama ye tire bia be 5 seconds afi na me hu se why you dudu why you dudu pa wu tu na ikrampo na ni tu na eden te se ne wutieti afuro mu no and na me amitimu say yes baby aye duro ndi ye duro virgin ayi pa ana me wo fa ne hu se no baby aye du ne hodu enti ye kwa ye nim kakra no be 25 30 seconds ana me hu se enframa na enframa mu ti enframa no amo frɛ no enframa chinchia etimi twafa kuse ya betima sesa ho ne ma ne nyina na ekosoro sei ana ye hu se saa de ni bi ahyase 25 to 30 seconds no ahyase se ebo eya doctor no asesa enti ba 5 seconds na kate ye wow kate ye na me wo fa ne ka kire me se me nworo me mpaboa na ehye me no na me fa me kokurumuti entim fom so now I have no option than say me yes I dey na me kokurumuti tim fom se timi di tim fom ho no kakla nuru 1 minute ana frama no etwa ye enti etwa wie ye no ana mbusa me wo fa sa dey ana o se eho ye emotia edable na ne ewura no oh okay and me ana mbusa ansa na me kokurumuti no ma me di tim ho no me ana o se signal wo mu a kire se o dasani aba na dasani ne ba aba ho no mo no o mayi o mo hwe wonu mu ni problem bia no no de na no aduane na obeye o bepe e de akọ enti o mo yes anu wen de o mo enframa ni jaaye o ma me de me kokromoti ni tim ho no mo se tim ho me di si form se me wura mpaboa me de kokromoti no tim ho no mo se ni fa no me di tim ho no ma be some seconds bi
ana mframa ni gyae ti gyae na mebusa no ka chen se emotia wo saa bia ho no se na boni bi awo me ho ana se bia ye mienu na ka bibi wo no ma ke be yira wow yeah nti kwan ya omo fa so yira nipa no ebi no no from fa from ano den ho ano den se ne na sibi fa no betima ka se ebetima peja car se bia car yesi ho no ebetima peja no okay eno abrofo omo wo edi abrofo mo de masa mframa no so omo friends Halloween no se de ende and se ne na fa forest one physical na me hu bi da enti emotia eye yesu akwa ewufia wo ho a obeti se fa bi fa se emotia fra ma fa gidi mu a wan hwe be peja good sana na tie e fa pa shan musiki this you feel say hu sa na just emotia ben wa na se sa de na koso no se abrofo ne de menim sa ne omoye no ene sa yiwe sei no obi onim fom pa no me say me wo sa na tie ni bi okay e wo honom baby a efa no me obi wo honom a nyame ene kire me sa de no okay masa ebi de akwa akosi wonom a obi ebi a wo ya de bi a onhu so no nyame kire me niam a metoto ene niam de beka ho de aye e de ama no omo a ebi abebo so mpan na ebi asa spirit of drive no ha no aha me sasa na tie ni bi na me de aka aye ne metoto de aka ho na me de aye direction de amom nti se nipa na ware na kwantuo na dwumasem ne bibia na eye ya bo se ne ma hyase se ekoso e de ama no eti saa de no a wo behu se ebia is it Welland mot is na kasa na brofo Welland as a baby sa aha enti saa de no ekoso na wo bisa bibi se ebia ekoso na kire se moti ya etifie ye wo kuma se se bi bantama ashta na wo na wo from na se moti abben fie ho ana aha okay saade na ya na normally ya na ekoso saa ebia honom no e kira honhom a ebia ya na di dwuma e wo honom enti saade ni sipe accounts no be bia na tesi no se enkofo be di adanse ase ebia wa ye shop wo honom ebia wo ye bibi wo honom a saa wo se nipa na wo se wo hwe ye because bi honom na tumi biti da bia me hu saade we me nyi wachi ya busia de o kan ye no pre da bia me hu saade we ya me ache kwala be saa be ho na ye keka enti etu aso ba do ko wo je se ebi honom na ye honhom biti okay ana wo honom ebi na ye nsuo biti ebi na honhom bi wo say back to your previous teachings concerning witches and secret of witches no once me can be so mo wo bia ya na omuhia e de ye aha nti sa place wo no no ye sa obi a wonim fom pa be hu se no aha se bia asase we ni eton de amame a meto a wo se me yeso adwuma pa ye once me di kan ka se motia no omo mpedede de se ne enye easy say ebia ba bia nipa twahia pa no omo beba honom obeba krampo ebi obeba midnight ana ebi awia ba bia ye din no ene ebi obeba be ye adwuma ba normally no aya na se opeso ye adwuma we nipa mu a o penetrate through nipa wow eti ebia se wona me ne wona nam se sa to me ni di machi nti no me ne okọ up and down na ebia wu me ne wudi nkomo no na sa spirit of drives no twe aye informations no okay nti so far as I know na no niam bia be say wow wa ware na se woni medi ho nkomo a e be say nti de bia na me ka asem bi se woni pa wo ho no ma wo tu media won se me ka se bia na me ka wo tu media me ni problem ba woni se woni ani woni tu me woni banbo bia enfantini ya be ka che se ka wan no pado ka wan no tum ne keep you secret because how would you know say nipa na won ne nam no obu anu aye begina samo obu aye kogina no obu aye kosere ne free eye konfuo bi ho konfuo no se bi atumi a wode ye adwuma no ye moti ahonhom na de ye adwuma it is such a person so woni ni di nkomo na woni banbo bi a enkomo na woni ni di ni nyina no oba pick informations no e de akọ edi nkofo be ble ho no ma omo bra wa abrabo mu oye bibia empire ben no mo bi akọ remember 3 days ago obi ni mi di nkomo se sofo afikwa mpo de mapaba empire ben na me moye e wa abrabo mu eti moti ahonhom ya ade a omo de omo ye ne se omo twe ne mapapa efiri nipa abrabo mu so okaso ne obe nanten so ne se bia boa na obeboa wa obeboa wo pa eye but the one na obeboa wo no se we a little bit mistake obehaw
Yes, any man here now could or boy, but you mistake. Mistakes, sir. Mistake, I'll be no, Obu on ma, and Muti and Ibu on Manu Warren. Okay. Yeah, Obu are your bear Manu Warren or your Banu Warren. It is such a person who will bet him when you ska over baby, a car could see. Obu Grandpa, where Yahweh says someone, and then num. The Muti and the Cano. Okay. Our money and num. Obu our son, die, Ebu. Obu on my car, remember him, said 2 years ago, Obi by me honum. Council or catch on or catch them because all by name we say a more any dinner cheap. Me pray it was trans and a mess and on so sorry. And we sound me who had the pronoun say I'm a who only with some you. Hey, Yahweh because yes, and I'm say, oh, but we say more tea be brave and was about no until I buy. My Nantia Sicadi will be, but Sika me won't mean to me for bar. Was it at the moment you're going to come over say pet? I didn't be any said Dumbo. There's one person no back. Yeah, because Oma Warren, oh, don't you bet the beer no money that. Or bet the beer in Chemu a single 90 or because one is idea. But physically, dear, when to me was over Sikan Casa. It is such a person or so much or no ben and no mobile boa and money binono. Okay. I went to Obe Pejawa Brabumu. Sika adwuma na wo ya wo be pagya ade bi na ado nsa suma wo be pagya but omo de rules and regulations ebeton wo de amount so wo ye sa ade wi ya ye be haw wo ye sa ade wi ya ye be haw ye mpewe eno obu ho no nso no anso timi kofle obu ankomo ya ye di no na ni je ho ono anso timi kofle sa ade no se muti an man enen menante Uko SS ya Biblia honum. Ya man na kwa SS. Omo chance from ho. No mo dey wura into universities. Wow. Onya ne kwadu nya ne nkate a. Na ba bi a ebi a I hope you are copy. Mama nyesa. Ati omo den kwadu ne nkate. O dey men. Aha, omo dey no. No mape aye enema mienu bi. E dey account. Omo wo bia omo ko flex ade no. Offense amuti an beba. Obeba e wo days ya wo de beye. Day bia wo de be kwa akosi wonom. Day bia wo de sa ade be kwa akosi wo for a certain days. Wo ya kokko yes ade na. Days no last day na e ka ho ama days na duru no. Omo ankata nkasa ebe yi omo ho adi a kire. Depend obo a omo peso wo no mu se wo na emra. Omo no beba be kasa wo dayem. No ma kire wa ade a wo be ya se dwale na wo se wo dwale a. Was a muati and normally no, obi a use muati bia de ye ebia honhum adwuma so ye konfo wo ye dunsinia wo tia haban ye use muati bia na aya na omuta omu ye powerful e won haban semu okay eti obe kire se kofa haban wi se fagu nso ye we na fadware na hye honhum no eden se ne be ya first day ye be yi ehun adi ya kire wo no ebia emfa wo so ama wo modam senti na biblia aya na omoka biblia started from say muati ane film it will be on ma witimi kokoye sa ade no wa fle na majority ni from fle na ne say wo fle say emfasika emle no okay o say asase no wo no ma ya na nkrabo ne sem no obu a wo quick money ene na sefo no enti omo kire ne no so kokoye sa ade na ade na atwi sika ade ble no enti place wo no na fe na wo akoye ne say altar okay de bia wo no mekwa akohia e wo ho no nti wo kwa omo no betena se ebedi nkomo ebia kwabena bo aten ade na wo pe we se ebia mepewe no mo so akire wo se won so ye pewe kofa we black kofa e no mo sha ase na omo sha ase with 10 things nyema obetimi enya yeah kwadu enkate asichire we kofa ni na abra na wo de bank aka so obeduru ba bi no omo de wo be ko deeper. Wow. Aha, omudi wuram. Ane aside so mema wo de sa kwadu ne sa nkate ne de. E ya de empa wo. Camouflage omo de ji. Aha. O empa wo omo pe. Adentia. De nti omo pe ne say aduane omudi. Aha, aduane omudi. Enti so omo ma wo de sa de no e de bawi a. Sa akokọ kura mpo na tam wo kan ba mu atwa akokọ kura ye moja. Still na no what the side no nkate no be be ka ho e dia mom eti aside say ebia na ye abusuamu ade a eda ho no mo no obi nso timi kokofle
and maneba. That's what any amani wana. Oh yeah. Sa on say an American is here say obu on man na open ho anyantem. Okay. And Bible so kwa eka say you open ho anyantem no amfa kwan paso te say akokɔhwe do butu kosi anya ne dia. Obɛkyɛ ne namu mienu no afa baako. Eti bia na nipa no oyɛ no sika beba, say beba. Now at the end of the day, one say what we say was say the reason why in TR banks. Okay. Say 2 million to me wura. So what can I say more? Because also we should ska. They don't go shoot Ghana commercial banks. Good. Enti obu on mo be ka say e na me mu atia na okotwe sika ni free bank omo boa. Bank no omo ya won. Omo wo ade bi aya na omo de hye bank honum. Mercury so de no. Oh okay. And be ye den. Enti obi e wonum fom pa. So oka so ye ho adwuma. Na bia niam nkoye mfama sikasem nkoye mfama na bia wo hwe sa ade no ade no ye honhom a etwe sika ete se muoti etwe ne ma papa firi abrabom te se muoti a ade a obeye de ama wo no opa ade a unse Mercury no enye so easy se ubenya ana meka se ye illegal nso se bia ubenya eti opa ade bia eye connected to sa eye Mercury no na wo de aye saa de no e de amam enti se sika na wo de beto wono ma ete se wo de akwakoto bank ana se Bank of Ghana sika gu hono na spirit bi antimi wura hono nkonkotwe ana se te se wo di sika ato wono na ba bi a sika ne da no wo de buo kase ato so mframa se de na bebo entimi empeja no enti Bank of Ghana na banks bia mo kura sika e wo hono mu bia no ade o mo ye ne te se wo di sika ato wono na de bu kase atoso obi antimi obia no honhom bia ni honum ebetimi ewura honum akwakoyi ba se wonni saa banbo no eda wo so na se bia ekokoye se saa honhom ni di wachi na etwetwe aye usikasemu ema usikasemu ye basa eno obi nso beka se okay ekwan be so na mefa mehunu okay because me de misika da honum a enyira omo okwan bebira omo faso nye se bia usika da honum nko a na yira obeka se bia misika mu 20 saa de no eya ade a edi minya ye obi honum a sika to ne nsem a na ahye obi honum a oje ne bosumi akati a se oje ne bosumi akati a on the 15th a 15th no woje a achekura ye 20th a wose odi sika ni na wie nya kan na carry forward obebo bosie free ni ama de gu honum saa ti senye nyame na eye sika be fifiri nchenchen de abare ne nsaka sika na no sa de tia eka ni nyina ye akwan ni bi a wo mo fa so e wo ni problem ti mo tie de so mo ka se o mo be hawo e wo abrabom a e na wutie eye din ni krampo na e da so na apart from so mo ye mo antietia no o mo mo anso ye ntiawa mo betimi di abo e to betwa ye mo watia aside so mo din de mo watia no aside no so mo ane say tiawa it is oboa wa e wo time e da so okay wo fom na wa fom no okay wo to ne mra so a wa to ne mra so to ne mra de na de be wo betumi akum oh na nsɛn na meka se sei ya ma ya wo mu enti me mai ma kwan na me ye se enka me ba so mu nyina na me do makoye village okay na mama makwa akɔhwɛ ba bi o mo papa sha ase efriye cause then time inchi ekure bia se tu on se no aye ni bia aba ne se ne ba bia ye wo ye nkura ya wo nkura do matoto ne nti no mu nnim saa de no first aye akomfo no mu wo nkura se no se nipa no ebia wode muatia na ye adwuma muatia na wode ne ye adwuma no se wo fom no ebia aka chen se nipa wi a wo ba me nche na ade mehia ya akokɔ ba fita na akokɔ ba fita no se wo ye wa adwe so obeji akokɔ kese a ana abeji sika ka ho a wotimi ba be bo te se ne wote ho no mu wonni ani bibi bo je but ye hu ade ko wo betietie mu so obi bo ama wachi nyina betima pram moja ano de be pure physical ame se wachi aba abia bia entampia wo wachi but nipa na wogya ho bo ne de eye bitin woni nipa no spirit no na ehu etisa wo fom na ekwan yo mo fa so mo de punish wo no ebi no obu ho no ma waye ne baako wabe wone waye ne mienu wabe bo waye ne miensa ebi ode yare obetwe won so
ama wa yare be se bosome miensa se toa so biem obeku ha yeah ana motia no nso no se omo dwumadie no eso obia ne se ne oye ne de okay obia se ne asase so yo obia ne tirimo oden e wo si idea wo ye ebia wicked wo ye sisi e obemia jeliu ene na sefo no sa na spiritually nso omo so de ne tie ye obi wo ho no ma ne dia wo ye ne se ono freedom and justice okay so from awafu yeah obeku sisi etini nyina ya ade a ewo no obi nso obema wo gab enkakra krantu ani mra ho so no na pa na wayi wa fi ho no eti muati ade omudwumadie ndoso ewo nipa bra se bia wo se asase a wo meka che se fa kodu ni nkate bra tu beka se wedi da form e betimi akodu ba bi se nyema be na mba hwe afro nim se wade na wunya ade be hwe afro on se one thing wo mu ne se omo because omo mu aye ntiawa na bi wo ho no ma unja bonsa mo ncha ade kwa okay enti bi wo ho no ma wo pese bia wo se wo no ebedu mle bi efa ne se wo time so e bia wo bewu okay wo betima ka cho se wo ba we si ehia no tete no maye omo abe initiate abofra no na initiate no se wo ye wa adwe se me ba we si de me man just recently ya me hu na akora bi okay I was media na so na small girl is o be se be 4 years you say abayoa me hu ofe pa na akoma fa no and ne ma me koye se na akora no so utimi se wo wani nko ade utimi se akora no ye powerful because wo hom na de ne ye adwuma na wo se ma me ne kokosere se wo sere tumi no omunya akora no nko school wie ana akora na maame no okosere no sa akora na nso no wo sere fili no ho but what is scenario na say ne ba na physically wo ye ne ba no a wo tia konfufi ho no ma enkofo no wo kɔ no wo kɔje emwa be 4 years girl no onu na physically wasa akɔ no wo wa confidem ho no so stress o omunya no nko school ye na honhom ne kasa fra akola ni mu se onya akola no ye panini pa ache ono maame no kura mpa wo no onti se wo ba ene akola we si ya e dia na wo beye wo pese akola ni ko school na okọ akiri eti wo ye wa adwen se ebia wo makwan e ma akola ne nye se adwuma no a ne se emotia na e dia akola ne ye adwuma ati se wo di ni wura ba bia wo in ewo urade mu ente sa akura mpo na nipa na ono no eje saa nipa na honhom ne di na chi no ono kura mpo obefesi ya wasofo beble wo hono ma honhom bu wo mu wow beble wo hono ma tumi ne di na chi no se tumi no eye adwuma na se bia okwa tumi ne so chen ne de okay enti omo be won no mutimi won first second third ndu osofo na wo be bo na so be bo yeah they say tumi na wo angles ebi de PhD yeah it is a tumi ade ne ba wo honom na wo hwe na sa ade no wuntimi a it doesn't matter sika nipa ne de be ma za no hwe na wuntimi a hu se we de ebi ntimi wutimi hunu wow yeah wutimi hunu obi wo honom a se ye duabo na ebia yabo ne dia enipa no wutimi se no se duabo we se de mejije ni mo ebe ha me okay wo me ni mo obi a wadane duabo a wadane duabo no na ensuo na nya ya wadane ye no wow yeah amenewu enti emotia omodwuma na omoye ne doso se wo fom no na se wan hwe ne yi a obe hawo wo hawo abrabo mu nso a there is no way say sika betena won say there is no way sika be boss die opa yemfa nkotena World Bank sika be hye afiri won sam opa yem odwetire se die sika nyeyi ewo bibie ni wono me begina ewo won sam ana men kan cha hwefo se ye won krofo bi wo hono ma omutu kwan naturally nyankopon aka che om se sankrofo we se die ewo so mutu kwan me hwehwe blima na metahu ni sa de no ewo ye obi wo hono nso a eni kwan so otu kwan wa ablabom eti imagine se bia wa hwehwe wo hyeble no hu se wo se metu kwan na akwantu na wo se metu no me kwa ye niam nkoye emfa mame sika to me nsem na ahye ni nyina ya honhom a omsori tie nipa awa abrabom edi e ka se muatia adwumadi a ebebre a omotwe nipa san
wa abrabom because omo na hwehwe omo chi ninti no omo bi omo ye bia na ko omo chi wow ade bi omo ye bia no omo twe wasan yeah okay there is no way so be ye bibia mana wako wanim e wa abrabom to obi ono ma wo hwe ye otie nkomodie no okay enye se wo tie ni se story but you need to one among me de bia me ka se me nya so for me ye do frupe edi edam so asumdie so for me pese nipa ni nya asumdie enti se wo hwe me na se bia hwe a wo hwe me enkoma ye di ebia won so wo sofo bi wo honom okay sofo no wo gini dia wo ye powerful asan kirekire we say no omie wani wo ho a ebia wanya san kirekire we say no wo betime pushi ama sofo no ana se wo betime akwa ka cha sofo no se me so metie kirekire bi na mahu se problem e da me so no eya ade we say na tie enti ebe ya papa ana mama boa me ewum na ewurade mfa esonye de emwa ese fi na ekoyi ebe ye teachings bi wo ho no ma ye di nkoma okay ye di a ebi ebe wura baabi no na kyerɛ one direction bi a ebi a nyame be fa so na wode age nipa bi nkwanti sɛ teachings bi ebe ye bi a me refi a na waka mi na ma kyerɛ nyame ma ade baako sɛ ye physical yare bi na de nipa so me kyerɛ aban baako bi sɛ ye hunhum me kyerɛ direction bi a enipa na nkasa betima apply na wanya dance edi ko bu ono ma offer phone kura mpa afro kura credit kura ho den edi man ye enipa bre e wa ablabom nti na ne tie wow ai abuzua ene ye hu na mani o nti abaifo because ye te say abaifo ahun na mu so okay en question ya te sa ti abaifo ni motia wani question eh David na sa abaifo ni bebre kura mpa ho mo di motia omo ni motia na sa abaifo ni beble ya bi emotia na motia ho me kura no no won e wa abrabom no wow emotia nkasa ho me kura motia no enye yize be ye die omo so na ha adwene asma ka ba that's why say you struggle for change ya king the reason I use struggle for ni say once abaifo no omo no be omo ni party okay omo fly mu because be ye and this motie ya American okay ba be ye die ono no ti nipa mu eno ode ye adwuma it require you and that time back good okay obetima ye wukunu obetima ye wo ba kula mpo na wachim no awo no enti se obi ka so osuro bayifu a die enti osuro bayifu no ye sa de no because ono na eko eno ne oba be bia ebi wo hono ba motia ne de enye easy sa enye easy sa ye ofie bi wo hono ma motia it doesn't matter busia ne kakaraka ene nipa dom e wo motia ni hono nti ano ne de nta motia me ha no ba be ye de efie bi oh yeah aso bi o efie bo a we de Christopher onko afie ni ade ya papa o bie ni hono mo be ka Christopher David agre kan ne metis for you know me di nkomo wo ya control okay just last week ya na one me kasa na me bo asole bi din asole kase pa Pentecostal churches ni bi ana me bo no say papa yam fa Pentecostal church ya wo bo din fanto na first no ana ne nyame won konkon tim ba se si ya me no kasa idie elders ne kura mpa wo ho no kura ya abaifo ayasemo but what yen sorry I kono we go words of penny wasaf oh yes na majority me call program bi won and program na me call ye no na rabe so for now no eda sole na no say wonu ni tumi a what the bible na to so no eye ba yie na hu no ba bi a saade no wo ye bi and me ma na ya na ye entan ye komo wo say majority na na ta de ba yie susu mba isi be man so kura bi na no ntimi na be ma wo ye ba yibon sam say ma tan kom di eguma ento be ma no because entan ye komo entan entimi say obi de me ya so ne say bia me hunu obi a oye bayifo na say nipa no eye oba na bia de saade ne ma no no oye be ma ana me suma o pa chen oba yeah me suma o papa because e me ma ne de ne ye komo e si once in the while ba say nipa ne nsaka do mo bona trase wie no oye be ma say o de afi ebe say ne ma be say 90% ya
oba e de be mfie du e ne be say 90%. The member needs washing on the costume. Yeah. Wow. Eti enye so easy. Sa eti se ye ka se eye be yie e na eye emuatia tumi kura wo mu ene ahode ekura wo mu no enye bi na bayifo kura ba bayifo de ne se omo ne yetwa ho ahia omo wo ba bia ya didie mu ye na ne ye nsori mu asole ye kwetene mu omo wo ho school aye kọ omo wo ho omo beto ye niema omo aye ton niema de ma wo mu majority of them are witches and witchcraft and wizards Yeah. Omo hayen e wa ablabom ti omo ne de Bible say abodom kuma no omo ne sei eye bobe no eto omo de ba bia omo wo ho no omo aye sei kura aye friend na no fia no wo de pan no kase beto no wo ye kete obetima ba betena wo beka se o maminya na manindi na we de wontimi ye no hwe wani mra ho so omo nan sori no ase ni nyina asem okay that's all ye di go we na o me hu se omo de omo nkan ho omo bo ba bia ho ye di na se kwaye bi mo bia de no sa eti omo asetena se ne sitie se de ye nipa so de boy mbra yura ye fa na omo se omo asetena sitie omo so de tisa omo bi bia te se nipa o omo didi ya omo da omo anu omo dwan di na omo didi omo da omo ye bibia omo bosu te se nipa te sane ye start no na me church omo bosu no omo te se nipa pepepe eti ade omo ye no tete wonum no o se ese anansesem okay eni ho do correct ese obi se obi kura mposa akura sa anansesem kura mpo ya ade a woni ma de koro ade ade ni anansesem a woni ba first no na ewo honum ni etimi de to anansesem ama eye nyame mfa ne kransie ye the late eye Nana Kwame Ampedu okay I what the bobon no kwata je ni bre o say music king yeah okọ baabi na o kire mu say kwata ko forest na okọ yira aye na ne boto ensensem bebre awose muatie bi man no eti ayade a ewo honom a omo bo omo bra omo ye omo bibia te se nipa ewa ablabo mu omo tu kwan e mani yeye omutu kwan de omutimi de omma ekokoja bo omo wanten ne se omu nwuntem emoti abetime de be 1000 years emoti abetime de be 800 years obetime de 100 years 300 years enye so easy eto omu bibia ati se nipa esu because omo ye honhom no honhom wu eto obu ho no ma wasi de bia eneme kumbayifo nipa no na wo beku no ba se wo wu a honhom no se wo mpe na no pomasible no wansi kwan bi wamfa atwen bi ana bridge bi anto ne honhom ne ntema enipa no ewo so wo wudie because sabi wanwu a wo nto ba wo wu wi a honhom no ewo se wusin one ne ntem kwan because bayifo bi a wo bewu bia no se oba bewu a ne so hu se ne time aso a wo ba bewu a omuhunu okay so onye hu se ne time aso a wo ba bewu a okay otime de ne japade a ye ne 2 million e de hye eye ade mu okay no de ama wo bia wo no apɛ na asem a obetime age honhom no de aye adwuma enti obi wo no akora bi wo no ma wo be se 10 years ba honhom a tene so no honhom na di be se ebia 200 years okay because aya won to aso ajapade ne nana de ma ne nana e na ne nana so de be ma ne nana e na aba be di ne so enti edi be se 200 years e na di akora o be 10 years eso enti sa no mo so de no etie ba obi wo ho no ma normally no ne aya na omutwa so frede e se bia fire back to send the bi na backfire wo mu e bia wo hunu sade we say eba wotike mu abunwan kora ne wawu ano de normally no say ko basa honhom no apie na nenam honhom no ntimi nyo sabe ntimi nyo omo sabe ne omo ade well na me back to send that me no okay one day okay I don't know say bia wo yes say na one day measure that ma with the camera okay atoso me the second kotokure ya okay ye no uja so enti
we dey nka mu nsɛm wɔ hɔ no Wow. ɛna ada ɛyɛ directions a ɛka ho eti sɛ nya ka nipa no nko ade a Begin. wobɛgye mu wo na wo so wo yɛ die wobɛgye mu ba sɛ nipa na to ne kon wudi a ɛne probability sɛ wɔde bɛma wo bi ama nipa no ɛna ɔmo nso deɛ no ɛyɛ assignment sɛ wo na ebi a ɔmo de yɛ wa kafra wa asɛm ka Okay. wo na ebi a ɔmo de yɛ wa wo na ɔmo de yɛ wo no sɛ nipa na wɔyɛ wo no ɔno ato ne kon ewu a nipa na wɔde honhom ne ma no no ɔba bɛtoa wo deɛ no so But also be yell sir. abɛyɛ wo ade sɛ ebi a spiritually no wo na wɔde akyiwadeɛ bi aka no Okay. a woku no afiri hɔ no nti sɛ wo kum obi sɛ wo ku na wo ku no honhom awie no ɛwɔ sɛ wo make sure sɛ wode ɛyɛ ɛkwan bi a na atwe bi bɛto mo ntem I can be better. good a wonya kwan ɛma ho ho nti sɛ at the end of the day no wo betimi akuma obi timi frɛ wɔ sɛ adwuma we sɛ ne sɛ sabi nyame ama wo nimdie ni nyansa wo betimi ayɛ wo benya abanyama ni Okay. it doesn't matter sika a wode bɛma me Okay. yɛmfa wo ni sika a wode bɛma me ɛnyɛ sɛ bi a mehwɛ ma me hu no betimi ahu sɛ nipa a wɔyɛ wo no ɔno akora mpo na de me video no Sunday wo sɛ hwɛ na frɛ me ɔno akora na de me number ma wo sɛ frɛ me betimi ahu sɛ yɛ nipa we at wo bɛhwe me sɛ deɛ me mu di mfa nkyerɛ Wow. me deɛ ne sɛ agorɔ ne fom ne wo bɛyɛ no ɛno abɛbɔ nipa no Okay. obu a wetimi frɛ wɔsɛ me deɛ ma no oduru me deɛ me yɛ honhom nipa enti sɔfo bɛyɛ amesrɛ wo bodinche ɛne yɛ wo pa ma ngimi ndi me mo because adwuma na yɛ no yɛ de nyansa to ho wo bɛka adeɛ no wo de bɛgye wo din ɛbɛwi akyi ni afro manhia I said yeah. yeah Oh, it's a akɔbɔ bɛyi atete abusua mu go here for us. good enti bɔ mmɔden sɛ wobɛkɔ akɔyi ano enti sɛ kɔba saa adeɛ no a wonya me ɛwɔ ho Okay. but honhom a ti nipa so ɛkotie nipa ebi wɔ obiara fie Motia, also on bomb brass ni pa ebo Sir. Ti omo so omo ɛmotia wo eh ɛmotia wɔ yele wɔ kuno o me sɛ ɔmo bibi ate sɛ nipa o ti your mind kase kwaye mu ya na your mind kase. yeah ɔmo so wɔ kuro Aye nkronkro. ɔmo so wɔ nkuro ahodoɔ ɔmo edu mmere bi a ɔmo timi ɛkɔ ɔmo dwumadie no wɔn sɛ ayɛ kakra ɛwɔ hɔ nom a na me de ewura into ɛyɛ secret of witches no Okay. Aye na so yeah ɔmo dwumadie no baabi a ɛyɛ sumina so kɛseɛ bɔɔla kɛseɛ wɔ paa no emotia ɛta atena hɔ nom Some bomb the omba the so mu. yeah ɛba bɛyɛ adwuma ɛwɔ hɔ nom We omo sa akọ. ɔmo sa akɔ eti emotia ankasa no ɔmo hyɛ da ɔmo wɔ kuro ankasa ɔmo wɔ ɔmo kingdom ɛwɔ motia hene Oh. ɛwɔ hɔ nom ɛwɔ motia Come in kakra bonyu bi sa. Motia ni be fam ko as a bi sa. mo Yeah. eti ana meka sɛ tete hɔ nom no sesei no school sɛm ne kuro ne abɛɛfo ne nti no saa deɛ no eni hɔ Okay. ba first no na wunya phone wunya TV hwɛ nti ɛno a na ne ɛde agyegye yɛni Okay. ɛtoto saa nansesɛm no Okay. nti motia ware Okay. Ewo ɛwɔ omo hu ana. ɛna na meka no Okay. Motia wu. ewu ɔmo bibi ate sɛ nipa ba ɛnyɛ common saa Se motia be wu. ɛnyɛ common ɛna na meka sɛ ebi timi di bɛɛ sɛ 500 years ebi timi di bɛɛ 100 years 300 years and over Wow. because ɛnyɛ easy sɛ ɔmo bɛwu But omo se height no be sa we height ne deɛ omo nyamere. Wow. nti sɛ bi ɛbɛka sɛ nipa wu nyini a na ɔyɛ tenten no ana ɔyɛ mele no Okay. emotia no ɔmo sɛneɛ nipa teɛ no the difference between the nipa ɛne emotia na mekyerɛkyerɛ mu no ɔmo tietia no Okay. ɛne ɔmo busu no baabi ɔmo nan hwehwɛ ɛne ɔmo tirinwi no bu ha n'ani ɛne sɛ ɔmo tirinwi no kura mpo de metuma ka sɛ rastas no ɔmo bɛtwa bɛs no kura mpo me po be am tiny interview say rasta why. nti ɛno kura mpo de metuma ka sɛ ɛne ɔmo deɛ no ɛyɛ similarity bi wɔ hɔ no but aside the no emotia ɔmo ni ye bi wɔ hɔ no ma ɛte sɛ nipa Wow. Omo no aduan didi. good Omo nwan de dance so chan ha de ya ye. oh yeah Okay. emotia ni ane no obi wɔ hɔ no ma ɛdan so obi wɔ hɔ no kura mpo na
Who say emotia no obi hono ma otimi no aduane normal aduane ya omo no normally na ya no mo ntam pemeko. Oh, okay. Yeah. Omo pe bat omo ntam pe. It obi hono ma obetimi akyere. Ana me pese me wura deeper because e ba sa na say me twase bi dia to on mama nkrabo na bi. Okay. So practice e ho. Aha, it obetima ye bibi e de egu e bi a plate so. Normally ni krampa ya na ntan ye plate. Ya wa haban ya wutimi de gu so. Wutimi de egu haban ne so. Na wo de akwa akosi baabi. Wo de kokosi baabi a eye aduane a ya ye di bi. Okay. Ebu a na ye mo. Emo ne bi a na nchini ni mebi a na makonim. Na wo de akwa akosi honom. Ni nyina ye kwan a omofa so ni nipa edi nkuta ho nti omo ne ye ene omo esu bi ewo omo ho no. Eni nipa de ebi ya asese. Esekola enti sane nipa etimi na de ntina ka nipa hunu ne yonko nipa wo se wo ho ya mefe saa na moti anso timi hu obi wo se wo ho ya mefe otimi hunu nipa nkasa wo se wo ho ya mefe na ma ware saa nso no hunu moti agi aware wow moti agi aware te se wo ho aware te sane ebi a me yo yokuni na bia mahunu ebia aduane ne bi na makosene e waduane abusua mu se mepese mebe ware mode hye no amamre ne amane ne asede e wo se meye no no ma kire me na me de aba omo so ye the same thing ewum eto omo ne ama na omu bosu no omo ne ye bebre no ati se nipa de pepepe eti yedi enim se bible aka se twese nipa wu prakope no wo achi atemu o ti nipa be gina atemu am mo ti ase wo na omdi uni atemu omo ye honhom okay aha omo ye honhom to omo de no ente se nipa ede no yeah but at the end of the day no sa omo de omo ye ni nyina no ye de ye meka se bonsam the bible say at the end of the day obecheche ofiase no they say they were free but the mre bi ba obecheche ne na abofo nyina e de aka no ho o de omakwa kugu oja ebe hye ni awie no it that time no will come wo mu nyina be ka ho it demonic spirit bi aye adwuma we nipa brabo mu bia no enso ye saade aha so a time will come no ye be dim komo de afa nsuo okay tumi atin nsuo mu eho aha enti saade we se nyina ya ade a ewo honom a edi nipa so ehe nipa wa abrabo mu ba to omo ne de awie ye mle no yankopon se ana atwa ne se wode omu nyina be ka eye bonsam eho no wode omo kogu eye ojatade a eda eni awie ye no emu yeah nyame hu yemo bo enti na da bia omo so guso ase be ye omo benya nipa e de aka omo hu ana ese nipa ma nipa fam no hwa onse de bia na me ka se okay politics and chassis and free ase okay chassis free soro de se me hu no bi aya na o ka se sofo a we ye politics enya I me hu se nipa nso ye sofo wo na de sia no to me de me hu se wo form kakra okay because chassis free soro and a campaign a chassis but the only thing I know is say we ye sofo a we yi wani mu bebre ya o members beti me dwane e de akọ because e bia no party A now so party B e wo honum enti ni nyina enti sa politics no e hyase e di firi soro a obia wa adwuma ono nso eye e de twe eye dom e de akọ ne kingdom enti bonsam ene awonbone motia mo abayifo mo no omu nyina make sure say ye say no obese wa obese wo no atwe e de ne kọ ne kingdom sani yesu ono so predom what kind the book of John 10:10 na yesu kan sem bi so we form agi so be wi awakum na wa say na me dia me baaye ntia wona yesu ye campaign o okay oba say be nya nkwa nya nya no so enti wanze se ebia MPP ni be dia platform so a wasi ebia NDC baaye no wa anya hwe NDC ni so be gina won ma won so MPP ni baaye no ono so anya hwe won sam so ye campaign the book of Matthew chapter 4 okay ono si campaign we ye ne say wa hyase
eka kire Yesu mra no ye fasting no 40 days and 40 wase wa hu wiase we say sa wo koto na so le mi amedini na be ma wo chesa ye ne dia ento no so campaign na o ye eno no enti sa de we nyina ya de a ewo no bon sam wo ye ne campaign atwedom ade akọ dide bia na me ka se evangelist for na mami yusu wo mu because omo na omo tai eye sa de no omo tai didi atem Ghana evangelist for na make us metenhu omo sa de no yo mu nyina ba bi te sa me hwe international evangelist na omo nya omo ni atem omo tai e fire mo prophet no edi for nya omo tai fire mo pa say who be that enti omo de no obedi watem ana wo hye wi a wo yakwasea wo ye wi a wo yakwasea wo ye wi a wo ya aboa obeka sansem ni nyina wo yo ka beka sam nkom hye amo hye na de mo ye nyina no ya na nye pa enye no kole enti won say at the end of the day no obeye sa na mani nyina ba ye see ye twedom e da kwa akomanya nkopon enti dom na ye twe no obi nso ewo sabi esumu secret society bi mu a so oba betwe e de kwa akowura ne kingdom ni mu a there is no way so be ka tell say me economy de me ma me na call ye on kan chira wo da because John 10:10 so before magis obewia no wakum no wasai it was the nada ni atorofo otachirema na beba o kan se mo ede enye hu good wako wura mo wie na wo de wo committee awie no a wintimi mpie no na afi e be kire say yewe Christianity sa na tie a wo se nipa no eni kwan say wo to nten to no ho because wo ayira na wo hwe say obenyankwa enti ka chance ba bia waduru bia ne nyankopon do no obewura mu wie na afei enkyerɛkyerɛ ne kyekyere ne wie a na koma na bedi Kristo na chi no ansa na wo the Bible ne twere na nkasa e de atwi nanim wonni na tem ba asa ne preach ne nkyerɛkyerɛ ne ba no ɔno abehu se no e wo se me free saa de we se enti monsam ane eye muatia eye abayifo ne ahohom no ɔmo nso make sure say ɔmo sei nipa atwe ɔmo de ɔmo kɔ ayo ma henie mu saa nso nyankopon nso ebo modern se obetwe wo mu so edo enti akoye se we so twe to be a pedom e de akọ ne kingdom yamehu ye mobo no moaye se kwa so kobi se saa ne ma nyina odi akire se opese opre hu na onya ho ntem na mo tie bi bua obefo bi bua wa ewe ani owu oh yeah so am fa kwa impaso to once at the end of the day na mo ne be yetia de amount because ekwan na da ho no mo no wampe eye kwan papa ne yankopon na ekwan tia wada ho no ma na ko betimi di Israel fo na faso afiri eye Misrim ade yan hwe ba bi odo mo faaye Jen yes asem ketwa and odo mo kokko faaye ye musa hu sa ade nti no wamfo mo amfa sa kwan tia wane so eye sa na Christianity etie enti obu anu ohwe wa abra buma na bia wanya sa teachings we say say nipa no bra wa ble ni nyina no afi na 40 years I would fa desert no so no wo mre na so nyankopon benam teachings we say so nya so wie so foso no wa you afiri wo ha wo e bia na say uhu ni ntema e bia no wantimi anhwe so yie sika beba no ana wo nya so wie so fo kasa e bia mwa beba no e bia no anhwe so yie na kiki wakopere wa brabom no wawu afiri ho no nti bra wa ble ene wo haw ne amane awu mu no e bia afi na mre no aso say urade be fa me so agye ene fa number ene de nyame nam so tie bo ada sa tutu number ni 0247 882 774 0247 882 774 obetima frɛ me WhatsApp regular call what testament my reply you Kumase Sokoban the whole Ghana mini baby so far there baby matena ye ewo Kumase Sokoban ɛhɔ na ma sɔre wɔ ɛhɔ na me ne me yele ne me ma wo iti problem bi da wo so bia obese wo hwehwɛ wo hyebile mu yare bi da so wo honhom mu wonam mu amesa ye bibiduro esa ka ho honhom mu nso no nyame be fa me so ba anything concerning spirituality bia no me di ka hwehwem meji wo day born meji wo nsam sika meji wo date of birth when mu date of birth me do send name e be replace wo date of birth no na me di ahwehwem ye koso wo abusua nim wo personal life mu
ne nyinaa nyame bɛda na di de akyerɛ me na mayɛ audio de ama wo meyɛ audio de ma the reason why meyɛ audio ne yɛ sɛ wɔsɛ wotumi keep saa adeɛ no Okay. de to hɔ no na wɔn sɛ sei ɛna papa ɛka kyerɛ me ti 0247 882 774 Sɔkɔban Kumase problem bi ɛda wo so biara no wɔne me kasa nyame bɛfa me so na waboa. Okay. Papa, I'm sure. Babusua nti waka ne nyinaa asɔfo aka ne nyinaa ne sɛ bibia ni wa yɛ pere yɛ ho sɛ yɛ pɛsi yɛ nya yɛ ho nti yɛ de yɛn ho kɔhyɛ tumi bi ase a ɛwia ne yɛ owo yɛnya nkwa Kristo nkwa ne betumi ama yɛ nkwa ɛne nkwa yɛ bro so nti na yɛ tai di saa nkɔmɔ sɛ wobɔ sɛ bi obi abɛ comment ade na wiase akɔ anim on sa man for tire yɛ wiase akɔ anim na ade na mo gu so ka sɛ superstition ni ade abusua ɛyɛ bibifoɔ wɔn ayɛ nti ase sɛ yɛpo nima bi kan ho abrabo ni yes wiase akɔ anim abɛɛfo amanfoɔ sua wɔn adu akyi ne adeɛ but sɛ kwan yɛ fast didi saa ne didi sɔfo na meboa sɛ yɛtwa duane yɛ de wɛrɛ no yɛn ka sɛ wiase akɔ anim nti yɛnyɛ saa adeɛ nti du baabi na yɛma suata dɔɔso sɛ o yɛ develop yɛ nti nneɛma bi wɔ ho hia ebi a wɔde ewu hia nyame adom ebi a wɔde oyɛ okay but ebi obi nso wɔ mponkyerɛ ɔhaw ne amane ɛwɔ mu ebi nyame bɛnam sɔfo yi so ama wɔgye ne fa wɔde ayɛ ne ya tina yɛde by Grace TV aba ti yɛsɛ yɛ amoma yɛ nti ase sa wa mother roma wɔne yɛ nya adwen koraa wɔ ho a wɔde you can pass by but nkobu obi abam with a comment abɛma nipa etie na wayɛ basa baby esa na usini nhyia no kwa sunti ya na bɛba yɛbɛnam nso aba no nie kɔba san ɛfa so ba bible si di me da se sɛ ɔgye brɛ na ɔhwɛ me asomdwe sɔfo kɔma sɔkɔban no twetwe nkɔma no misrɛ number na etwa mu no fa na friend na ne nkasa msɛ nyame bɛnam no so na ɔgye ɛne fa ɔgye sonko paa ɛna ayɛ ɔde ayɛ kɔ kai sɛ yɛ tɔnfie ɛwɔ Kumase a atwuma yabe ɔde fi so for like ɛkɔ na yɛ 10 minutes drive efie no so yɛ 4 bedroom house wɔde gye fie no wa misrɛ no na etwa gu no fie ran number ofa na number no by Grace TV na fie no wani gye ho unya fie na opɛ ɛbɔ ne da fom papa to what next name mame ona o man na wabusu nyina amuntimi enye from sounds na make for Better Grace Financial Services at the amount Ghana for America and Canada the number one financial group the number one insurance group intermediary and Better Grace mama dina kusi na not one sim 2 for bro ere on the echo far by at the Better Grace so you hwe bra obo any sika ba won se won ya pay insurance company papa na bata ho afi financial company papa na bata na net to na mo na na cs Canada achi bi okwa ho yehia mu a ho ancho Better Grace Financial Services okwa ho yehia mu na ko ba se ohia sika mo tam sika boom bi ama ye tax free na bra ko pension na ohia sika no and afi nyame mane mpare na ontwe nkwachi ono omutu na mo na how ne amane bi bana ntimi nya adwuma bi mu a obehwe akopim se obeye nyame dia no ma hwe o man so akopim se o man be wi suapon and as a college umpu na dia na pe Better Grace Financial Services o between enterprise we Kumase South Dress Junction o pata de papa perfume papa and papa dia ayo poku buache perfume house and boutique o Kumase South Dress Junction man American for dia man fa number ne from open so akọ de o hia bia say by Grace we remember imagine tare ne pabo perfume bi o nya bia ma we da so jibre na o hwe ne mo fa asomdwe so for number ne friend I mean am so be mo tie any foundation why the abrepa me be hia na me kan na o yakram bye bye.